near the amamre any amane ebrono. Ye shasia, ye den samwa, ye ura, aboboso peno, nanu di samwa or di tutu ja or miami be near the shasia. Nano, dear de baye no, aye, ebra, nano yawa de ya, ye ura, ene Asante man, eshiamu, a woman shia ahimfie. Na abra ye ura etna se, memenda anopano, no bishia, nananoma ama ahene. Eye Oguaa manhene esoma na bofo ema odi betu ye uranim se wono soso obedi akonwa no wo bobobo a emfi adwonunum ni Nyankopon aye bi ama no nananom aye bi ama no na de adefefa nyame ne nananom samanfo aye ama no nyina no wo hye ho fa ontimi nhye fa no ewa bra wonfa meto krobia Asante kotokohene Otumfuo Osei Tutu abebio otibruko so a okuman ni twadwira ontimi mfa meto nanim na omesre no so onfa ni nhira eni nanim onyam emetai dwumadi a etisa no achi ongam kasebruko ma ne homne so a anwenhema nyina brase papa so asuma ami apebo mama ne ese so da onore yoko Osabarima Kwesi Atta asi se wasuma bofo si se emunche Osai my brother will lodge mo so come. Say Osai the Lord brother lodge. Said na music na me de me ho so me ne me ho. So said the music no Saturday obi ho no so no ho. Kwa mama mane so mo den kraba e me say na mo say be me amba. So ti odi kraba e dey so na nam so na kwan e na ba. So anu akobenkrum si ebe maba so na no nyina no akobenkrum so ye ba wadam die koloro se wu ye ngudam ya muka no na me musa akwa na se makuma nse meba o si no musa akwa no na se na krum so be ba so na ozo me se akwa na mbusa anza o so akwa na mama no pa se onko the man fan cram man say mo be kra ya che minima Asante man na bi ho e be ba be shi na so kwa fan kra e mo se be mo no yoko no kuma Osabarima Kwesi Atta say o ba ye no mo na sa ma chance o du so sa man na mama no fan say o be ndu a man no fan say o mra enti kwa dem so be ba so na se papa ni en mo mama odi a she o se o da so papa ele a mo Brazil bua o de a ba stress ani o da so papa so di go se no sana he ko da yo chao ada ko ti te mai o Otiburugu so akoma ni chajra yebranya Asante yefra blamuso na yebisa biso ya panamu na yebisa biso ya panare ochefu na dafu moya baby asiorifa oteba maso na ne abwano wakwano so abiasa ayina ne na wabemo ayina ne ese tutu obemo Otikwa kwa swe na bema baby ayina ne na wabemo ayina ne na se tutu obemo Otikwa kwa swe na bema baby si bantu makotie osibireke si bantu makotie na no na mo ya pe na pe ni adio no so na ne ya juasino ana say ya juasino osibireke
Nanankra yenchele ho no enano ya wada yewura hyiaye no wone nananom amahene ebebo ebehia wo na Asante mama wokuma nhia hemfia ha no ekoba se Oguaa amahene etu ni mpanimfo se womra na omese kotokohene se twedi ampo Nyankopon ne nananom samanfo adom nti no ono soso wanyamfie adwonunum na Ghana ha no ye ka hini a ne ye ka ahini dia na chese uyi Asante hini mu baabia a enyeye ti wontimi ntina Oguaa enhyefa etesa ewabra omeyi kotokohene asutire na afe soso wonsre no emane mfa nanimonyam emeta akire na yewura nananom ede tu nanim no na Otumfuo achame de tu na Otumfuo anim no ono soso ede sempa ema nananom na say ne sikoye Midas minua tiefo mubetie de di kan Oguaa amahene osusu susupa osusu ni yie pa na wakire se bia buru se bia so onim de na ote akonwa tuntum so ampa ontimi nye ewa abra omekai yewura na ebra obekai yewura no yewura ka asem bi na yewura no wose wakoya nyankonsonoma onne ne ho nanso ote se woso no osuru tie fidie su a enhwan nanso edua bi wo ho a ode ne ho twere ansa na ode nano no atwedua na boho meka na mekire sen de edi kan na Oguaa amahene soma me de beto nanim no oje asem ne tumu nanso ono nko a entimi memma ne ho so se me na meyese na me nko na metise da bida enam se odwene na Asante man no odo na hemfo ne mpanimfo nti no se ono wo muhia ti ono wo muhia no ode to wo manim na omo ode to wo manim se sei ena Oguaa amahene abeka enam ebuo ene ahobrase a ode ma ne mpanimfo ne na hemfo Asante ahema ahemfo ene ahema nyina nti ena ma oyesa we kire ebuo ene die ene botae ne boaseto a owo we bi ene ye hwehwe se ahemfo ni nyina beeden ebesua enka yebeka kire ne o mwaka amate ade akia meba no afre achiamefo beye edu anase nananom na momra mienko wa abra nana bia ente ho hwe nanso so obi kura aka se koja mam koka masema e se obusa ne mu ansa na watumi ayeden edi nachi enti ade a yewura aye no wa kire edo ene ahobrase ne ebu a o ma na hemfo enu bi ene yesrese nananom aka no so ensua sa ebu ne ahobrase no na ebebo Asante man yi